Da achiefo nyina se said the Odi campus Samino. Began the opening Isaac Asrifi. Okay. And Christum. Anahima. Where Jidini Amapa. Na Nanahima kwa sorry. A bre 1 year pa. Mimpo Nanahima kwa sorry ni ango mima wiase. Wow. What ya say no? Ya me fa ne kransie mai. Anahima akwa sore no wanya 66 years. Oh, Saviour Church. It was the Saviour Church of God. 66 years. Yes. Wow. And in fact, a ho and then a nyamesom started the Saviour Church. Wow. Nana hima enti my first encounter when no enya ye ewa sorry mu ebra said the worker say all sha say awesome no kra na ye nyanwo hanti time ye wo ya abofra wo si hu no yes we de share wo Asantehemaa na mo ne nyina ewa asori mu nti ye nhwe said na osi efa ekra ne ho ene na asori ba mu ebinim wo hono ma enam say bia onim so free adehifie nti ni sa no man ha trim de ono do benya kra nka asori no ha onu mom na nka ha bibia emfa no nti ma ye hunu said osi hu Nanahema said na asori kone na de ye esitie yo we de meto amekasa aso no medical damase so mama mi sa akwanyan na menso be kire nsem mu kakra kira adofo no ana kwasem ni mene Nanahema hia e be ye 17-18 years ni wow na anafami ye ba prekupe na me ye ne sofo de so na me san ye nase okay eninti o family my wife and the team in Sanifasu eninti o family send the ba prekupe wow wani me nanti ye kwasem ni Nanahema ye nipa mi hu de meka fa ne ho asore ko ni nyamesom ehia no ni nyamesom ankasa ehia no na obaji nyame di kwa kopem se ono de ni nyankopon din eda na koma so a wode nante awia anadwo de bia obesore eninti wone ne namwa afutu a wode mawo me ye osofo ni nyina Nanahema san tumefo wow kase fa ho brase bitie no eninti sa ho brase no aboa me yie ma menso masofo die mu no edemi tumpon bebre yo it's nice Nanahema wone no ehia ye no afutu a na otaide ma ene se Opemsuo me sofo bomodin se odi ahombrase ebenante ene sa ene me das mama nko mama ho because bia na se wan se ono akoye oba na de bia na ye bewo enkomo bi ni ade bi a je enti mama na akoye asafo mama no enti ye nhwe emakuo fam no na Nanahema sen na osifa ekra mo anas kwan be na ofaso bua mo ne sede mo ne ntemu na sen na esitie yo nya be ma medamas de dikan no me fa fide so ada obi biara a wo tie ye awia mu medanas bebre na se o hwe ye dia na wo be hwe me age ya enemi di me nana ho adanse dia wo besre de wonim beka se wono de enu onim fam nanso entesa se mo hwe de mekundi ka kasa ye na o se na aso enono se ye kasa de kronti a wo kasa no me se me ye nana okay me ye de hye wo fidue enti no nana de ye wo meto me naso ne naso a wono a na atete ye me papa Nyankopon fa ne kransie panyi James ono na ye
Kumase Jidim no ye wo asafo se ye ka Kumase ade a na me papa panyi James ono na na eda no ntimi de mani fi ye no de me kura bremu nyina na me maame ne de no ne ye nesom e wo mrom na echire no ye move ko race course ye move every race course no ono agina ne tumi mu me nana na afia kobi anemu ekoje asase tetere wo edumasa ene e wona asafo na me papa e de start ye no e wona ese ya asafo no wo na asafo na be ye krakere enti no na kutakuta asori ni mu bebre opon bibia mu no sede na meku ka ono de ahobrase de ono wote ase ne ma yafi na o medi akonya da bi etwifom se wonim na sabi won kase wo ye de hye we kase sabi wo ye kremoni esunu wo ye gidini no kurani da bia na wo kyerɛkyerɛ sɛde ye befa so asom nyame enam odo ene ebusua wodo no ntino oka ye boma ye mpanyifo de yenim de nanso ne ye ne nam ne ntime de na menim dada so won because na ye ben no ne ye ne na ne kwa asori ye pon asori a ye ba ye de ne nante ba de cham so ne ya beja ne kwan nti wadaroma emu a didimu a na eja onipa nyina ware a na ese wo ware na me kun be ware me free me papa ho eba bonyire enam odo a na me nana ne wo ma me nti no me ware ye nyina wantwa nani ama me odi machi e kyerɛkyerɛ me bibia mu sɛ de mefa so ne me kuna nante ne bibia sɛbi ono so nam na ho brase nti ye otumfo ye bibia ye ware ye na me de ne ba na afia ko bi wo e be kyerɛ no e ma nana so je na wa atu sɛ wa ba fie enam sɛ de me nana sɛbi nyame fa ne kransi sɛ de oje ne fia wo so nti ono so no wanda ne nani da da bia no de ebesi ko obia wonim ye de wonim sofo de ebesi wo fie ha bia ohun me ne me kunu wa enti e ma saa de ne be ma yonkofa e ba me ne e ba woni otumfo ene nana no montem enti nana de na daroma enam ahobrase a na me kun wo nti no oye se ne me papa ko ne kra chi kra obesom e wo ba bia na asoyi ewo enti no saa na ye beka no because ofri baby ene ko wie baby enti obi beka say de na meku kasa ne say wanyini mpo sen no eye saa asosem na ene di ni be wie obonyire ene meku so esom pa na osom ye nanam nti da bia no na ama ono so na ya ye ntientia ti wadaroma me da se we wow we chere say ofri ofri adeshifia na me pacho sofo na say de na okay no nana hima asum ewo Saviour Church mu be over 60 years 66 years na say otum say enye easy a cheye pa enti ye be kan say enti Saviour Church no si ye ka nana hima the contribution to the church growth and development ubetimi abobo no ma ba kumienu bi so e de a chair ne a ye betimi aka no say enam nana Opemsuo nti ena manya bibisa no yo ini ameda was kwasem samba ko ni akachi okay na ejidi ahasem ostati asoro no ebiamo okay mostati asore no no de be wie Kumase ha ti no ne kunu te aduamoa saa no be wie Kumase ha enanum a ena aware semba mu a osan dan na ni de ba bonwire enti bonwire ena ode na sore ensam nyina ko awieye na o question na busa me no the question say inipa ya de osayi asori ni nyina atena ase se sompa na Asantehemaa som asori no abroso eninti asori ni ye school kese se ni din be ka asori nim ani Asantehemaa na ni din free yemu no
ɛne nti asɔre mpanimfoɔ nyinaa church council no nyinaa ahyiaeɛ ɛyɛ ɔpani Abraham Adu sɛe ɔno ɛna ɛda asɔre no nyinaa no ɔwɔ ɔsea mu to ɔne ne trustees ne mpanimfoɔ nyinaa adwene ho no yɛyɛ sɛ daabi sɛdeɛ nana wasom asɔre no akyɛ no ɛsɛ sɛ yɛbɔ n'aba so ɛne nti asɔre no hyɛ school kɛseɛ a nokorɛ ni na ɛsombo yɛde nana din ɛtoo so na ɛnum no na kwasɛm yɛbie school na no na kyɛ sɛ mehu sɛdeɛ menka agye yɛ nsɛm yɛwɔ hɔ a ɔsɛ mɛkɔ akɔbɔ Asantehemaa amanneɛ na ɔno nso ɛde n'anim onyam abɛtaa m'akyi nana school basic school nka yɛde yɛhu ne sɛ asɔre ne yɛyɛ adeɛ kakraa because da bi na nana ɔsɛ tu Asantehene nyame wɔnhyira no amen nyame ɔnkyekyere ne werɛ ma yɛn na adeɛ a wayɛ no nipa anka a Nyankopɔn de no ba asase yi so no wɔbɛkae no ɛde Nyankopɔn din ɛda n'ase bebree sɛ nyame ɔma no ahoɔden ɔma no nimdie nyansa a ɔde bɛsɔ Asantehemaa mu akokoduro a wɔde asɔ Asantehemaa mu no yɛsrɛ yɛ Nyankopɔn sɛ nimdeɛ ɔde maa Solomon da bi yɛɛ n'adwuma no ɔmfa bi ma no sɛdeɛ ɔde ama ne a ɔde kyekyere ne man nana sɛdeɛ ɔdɔ ne ma na ɔne na Asantehemaa ne nua no aso yɛhu ne sɛ n'adamfo san no ne nua no n'adamfo san no fi sɛ wɔne ne mmienu no mframanfoɔ mo ntɛm sɛdeɛ Asantehene dɔ ne nua no na ɛborɔ so ti asɔre no yɛ saa deɛ wei yɛde bɛto no no me nua no deɛ ɛsɛ mekɔtaa n'akyi na mede m'anim onyam kɔtaa n'akyi ɛno kwasɛm nyame anim ni ɔhene ɛdi akyire ɛbɔ na Asantehemaa akyi dɔm ɛbae ɛno kwasɛm ni Asantehene Asantehene o ɛnɛ saa da no deɛ na ɛnyɛ fɛdi agorɔ Asantehene ɛne na Asantehemaa ɔmo mmienu Asantehene yere lady nyame wɔnhyira no deɛ ɔwɔ Lady Julia nyame wɔnhyira no ɔmo nyinaa ka bɔ mu bɛtaa n'ahema akyi asɛm a mekan me nua nti wotwa picture na wobɛhu ne sɛ ɛnya asɛm a ɛda fam na ɔhene bɛyɛ anwanwadeɛ ɛwɔ bɔnwere a ne kwasɛm ni ɛsɔ yɛne bebree na yɛn nana bɔnwere hene ɔno nso de n'anim onyam ɛbɛtaa dwumadie n'akyi ɛma ne yɛ fɛ ɔne nana bɔnwere Hemaa wɔyɛ me soa ɔno nso meda ɔma se na mekɔ m'anim no ɔhene baayɛ no ne kura Kristo mu ni nneɛma a wɔde bɛkyɛɛ school no na borɔ so Opemsuo mekɔ mɛsen aba na mɛhwɛ wohwɛ baasi yi esi hɔ yi a baasi wohu ne sɛn senior high school for bus senior high school ɔmo bus yɛwɔ ha na Asantehemaa ne otumfoɔ ɛfrɛ yɛ sɛ yɛmmra yɛbaeɛ a yɛde kii ahyɛ yɛn nsɛm sɛ yɛmfa nkɔ yɛ school yi school na yɛ pre-trade and JHS yes wow ɛno kwasɛm Kristo mu adeɛ a nipa ayɛ no anaa nananom ayɛ no ɛborɔ so nana contribution wɔ asɔre no mu no wei koraa kai nti wosusu sɛ yɛtɔ kai yɛbɛtɔ ne sɛ ɛnyɛ sika ketewa mepatwo ma menya deɛ mo a moagye bere na motie Opemsuo 104.7 megs mesrɛ wode bra Facebook na bɛhwɛ kaa yɛka ho asɛm no ɛnyɛ ɛyɛ very serious nti wei no firi nana Asantehene ɛne Asantehemaa ɛhɔnom sɛ mongye mfa nyɛ preparatory school no na saa deɛ baayɛ no kwasɛm ni
ɛbɛyɛ adekɛse a na wodwene ho a unhunu deɛ wonka sɛ ɔdɔ wɔ yɛ a nana ayi na di akyerɛ yɛn ɛde aseda koraa na yɛbɛtumi de ada no iti nana contribution deɛ ɛnyɛ wenko asɔre deɛ yɛyɛ bibia nana de ne ho hyɛ mu yɛyɛ bibia masɔre dan yɛmisi sɛ ɛyɛ makoma mu ya sɛ mahyehyɛ me nneɛma sɛ ɔbɛba bibia no ama me because we are okay say o di dwuma na obenya Asantehemaa say oba ase menua enya akro enya asɛm ɛda fo enya asɛm ketwa ahemfo epie won Asante nyinaa ebepie saa school yi mu ɛno kwasɛm nyame anim ne sɛ Nanahemaa aboa asɔre no akwan bebree so a yɛka sɛ yɛka adagye na wate asɔre n'anim ama asɔre no nso obia aba respect asɔre no Asantehemaa mu na nkɛnyɛ mmerɛ first na gidi nipa hu sɛ na asɔre bɛni ɛnɛ 7 preduasa Nnahemaa nti ɛna mete ha Nnahemaa nti ɛna ama manya ano a meka bi kwasɛm wa bi asɔre n'anim akoduru deɛ sɛ sɛ odi duru bia ɛno nti ɛna yɛbɔ naba so sɛ nyame ohyira no ma yɛ nyame enhyira no ɛma pa nyame so enhyira na yɛka school asɛm no headmistress no ɛwɔ fi ha enti mepɛ sɛ headmistress no so ɛbɛka kakra ɛde ama yɛn because wohwɛ Ghana has say Asantehemaa when it comes to education and as I say ba nwumasua ade ɛda na koma so ɛyie pa nti ɛnyɛ me nwanwa sɛ wo ka sɛ ɔbɛtaa no nua ba akyi ana ɔbɛtaa Asantehemaa akyi ɛma mo de bi school no nti ade bi a ɛfa nwumasua ɛho pa de Asantehemaa wura ɔmfa ɛni agro nti headmistress ɛwɔ efiase yɛ friend Madam Lydia Owusua yes nti headmistress na ne yɛn papa sɔfo ɛka yi no uhuru saa amfoni no sɛn na esiti ama yɛhu the picture no feeling na wonya wɔ saa bre no yo ida wasi nyabama fa konya yeso na masa dati fo nyina ase Opemsuo FM yɛdamase sɛ mama yɛsa konya ana kwasɛm ni sɛ deɛ wabisa no no kreni ebra sɛ deɛ waka fa picture no ho yɛte sɛ yɛn nana adawroma ɛnam no so ɛma ɔde otumfoɔ ɛba sukuu no mu no ɛno kwasɛm ni yana yana koraa nana enipa nso doubt sɛ how sɛ mobɛtumi de na Asantehemaa otumfoɔ ankasa ɛde na ba kurom ha na bɛdan koraa yiye na so ɛnam yɛn nana ama kunedu the third Yehovah fan currency Nana has done a lot waboaye papa in fact achievement bebree Nana tipa ene na hoblase enti ne sukuu oso yi sukuu no the general superintendent Openi Abrahamadu say edi sukuu yi ehye na fact 2010 the year 2010 and a dedicated school year the share na munyam na from then you started through 2012 na next school year 100%. Wow. 2013 the same thing repeated 100%. Itself. 2014 repeated itself. In fact with single numbers enti na next school na ewo ho no and kureni yankopom enam nana so ama school no chese within the whole community no school bi any ho no mo a ene ye pre ye ne wo mo eni akansie kura if you say if you ho no community no bibi ebebe bia no na school yi ne dikan na ye ko adjuso municipal na school yi fine even the recent otumfoɔ reading challenge and challenge we no your father who your fire yesterday community no your fire adjuso your fire your by regional ha your be fire because you need the champs for e be CI fire and you do semi final
na na sukuu die na me anim ni ahye na na anim nya Asante region na o kɔ semi final no enya asem ketwa eninti no kwasem ni na ayena ho place na ewo she's so humble na we have lost a pillar in fact we have lost na one say when I walk on there na ama my short kakra no one say edin bi sa no eda school bi so a nti eno kra no ebema wona eba sa school no mu abesua adempo no enya adwen bi say school ya me kwei no enye Saviour tadahwe akwa bia school but na Asantehemaa nkasa school enti ho no emofra no omo adwen bi sa ana se etrimudenti no je se omo omo nyama biara sa me do ase me abema akwanya kese a yenya if you say obia susu school ni bu no na your achievement be pray ye ko be bia say ye ball bo se bibia minim nyankopon di tumi bi ahye school no a in fact bibia ye bia di nkunim di na ba na ankwala no so ebo wo ho so pa at times na metimi my privilege was mo from the school nimla na mo meto nyom emame na mo ansa yetimi di school yi ba true nana enka akwanya ye kufa ne na ya ba na ya bebo nyom openya esifia daroma we leading school no de ya ba ha yebetimi beto nyom ye nana so penyom pa na ya sa enti wote ho anu him ne duku him ko ha we him ba enti no kwasem ni yen toto na sekula enkwala no bo mo modin pa medasina papa endi sesi no bridge aba Asantehemaa ene ye ka nana Asantehemaa ne ho asem efa na asore komu ene sedesi eche no wona agibre na omuti Opemsuo no futuo ben na wode ebema won ene nkranhyesem ben na wode ebema wona etie no ewo won su won Kristo sumu ne sa ene ma no kwasem asem ba ko bi ke okay no fa ho okay na bae be ya di bi kenti if you bom risho na kenti so ye ade a Saviour so bi an ko school a do so ya na bae ni school the creative kenti worship preparatory school. Yeah. Wow. From 7 years up. Omunina be a swing. It is a whole school no. No one yam one po and to aswa in front of Monday. And I know school from primary to junior high. JHS. Wow. And I'm with this skill work in the account. Wow. Wow. And way a decasia, Asantehemaa, what they are mass Asantehemaa, because Kinta, ye train school here, and ya dear Opemsuo. We enter once a year wo SS no. Ebia nipa no koye bia visual ana bibisa no mo wo no ma binusa but junior high pad entire si nti uba balance 20 na oye kente wow ye chiro mo school kan so sebe ya kente yan toto na se wow se kente aya Asante ja pade de se kan Asantehemaa wow nti na edisa di we beto wo nipa bebre nya so mfaso no bia wonya kenta efe bia efe na Asantehemaa wow that's great very good initiative so wasan de school no ade a waye a ye me fe na me den say school no baaye no wasan hye ye den say ye nya sa ade ne fa nka school no ama se say school no aba be ye bibi say kente no abeka school wow Kesepa upon the education, no, so pepper, one kumum in a dream, then a tipper,
ɛne nyame nhyira wɔ ne so nti ne deɛ ne so akɔ so bebree ɛne nti no yɛbɛda nana ase sɛ ɔno nso de n'ahoɔden ne bo a sika biribiaa ne ne sunsum nyinaa tae so no nkyɛ na afoto kakra a de bɛma nipa no sɛ nokorɛ ni ewiase nipa biara yɛ nipa yɛbɛ no ɛyɛmfo obuo ma nipa a wɔte asase so nipa obi anim asɛm ɛne ne daakye asɛm wohyia akwalaa Opemsuo kyerɛ saa deɛ yi ɔno nso yɛe ɛmfa ho ne wo age awɔ wopie nana anim a obuo ne ani deɛ ɔde bɛma no ɛyɛ soronko ɛtɔ makoma so nti no ɛyɛ m'ani gye sɛ Asantehemaa yɛn nyinaa yɛ maame ne na Asantehemaa nti wɔde ahobraseɛ sunsum dua asante mu a ɛgye tom nti deɛ bɛka ne sɛ ɛfi saa mmerɛ kɔi onipa biara mmerɛ ne ho ase wɔsɛ wobrɛ wo ho ase a nyame ma wo so ɛno nti ɔhene baa bɔnwere no ɔka kyerɛ yɛn sɛ nana asɔre no a wɔkɔ no ɔno nso kuro bɛkɔ bi ɛno nti ɛyɛ makoma mu dɛ ɔsan kan ɔhyɛ ne nkura sɛ deɛ na ɔyɛ no na ɔnim deɛ na ɔyɛ ɛno kwasɛm ni sɛ na biribi paa ɛna na ɔyɛ ma Asantehemaa ɛyɛ ampa nso dua a wobɛdua a ɛno hɔ ɛnɛ woduru hɔ a nnipa mmienu na dua no ɛdwo so ma ahene ɛne na Asantehene ɛne duaeɛ na wohu sɛ difference a ɛwɔ dua no mu no ne nyine na ɛkɔ no ɛno kwasɛm ni ɛkyerɛ sɛ nyame sunsum ɛte Asantehemaa mu ɛte nana sɛ ɛtu mu ɛda no ase nti deɛ ɛka ne sɛ obiara ɛma ahobraseɛ ɛmmerɛ ne mu sɛdeɛ yɛ nana yi ɔbrɛ ne ho ase nyame ahyɛ no animonyam ne yɛnim sɛ daakye biara no yɛn nso yɛne ne bɛhyia wɔ soro sɛdeɛ kyerɛ ne ka no wɔse asase so ahemfo ɛnso de ɔma animonyam ɛbɛkɔ ahemman mu hɔ bi nti yɛdeɛ yɛyɛ expect yɛ nana ne naasɛ ɛtu sɛ ɔma animonyam a ɔmode akyerɛ ma Asante ɔmomfa saa animonyam kɛseɛ wei nkɔpie wɔ soro kurom na yɛn nso yɛde wɔn akyi ama no ayɛ fɛ weinum asɛm atwa to meda ase papa nyame hyɛ ɔpa na mama mpakyɛ afutu a ɔde ɛbɛma wɔn a ɛti Opemsuo radio meda wase ebiem meso kakra metimi aka ɛne sɛ yɛsi bibia mu yɛmfa aseda ma nyame onyame ne hene sɛ yɛ nyinaa yɛdi awerɛhoɔ sɛ yɛ nana agya yɛ hɔkɔ sɛ onipa ɛsɛ wodwene sɛ ɛnɛ wuwu a ɛhefa na wokra ɛkɔ wiase hwee ni hɔ sɛ wanhu sɛ tumi bi anaa onyame ɛne bɔ wɔ a nokwasɛm ne wobɛfom bebree wiase deɛ wodwene bebree a wobɛma mu nneɛma no ayɛ wo dɛ nanso no wuwu akyi no atemmuo wɔ ɔma nipa nti deɛ mɛka ne sɛ onipadua biara ɛnhwɛ ne ho so na wɔma nyamesom ɛnyɛ ne dɛ because sɛ yɛhwɛ yɛ nanan ɛfiri pa a wɔfiri mu ɛne obi ɔyɛ ɔde hyeɛ saa no ɛso watumi abɔ ne ho ɔde ne ho abɔ afɔre ama Kristo a busa ho sɛ wo a wowɔ akyiri no wodeɛ woyɛ hwan sɛ bio nti mɛserɛ momyɛmfa yɛ nana deɛ ɛnyɛ afutuo ɛma yɛn ho so ɔno mpa no ɔyɛ ɔde hyeɛ no because ɛsoro no yɛsi ahemfo wɔ ade hyeɛ so wɔ hɔ bi enti ɔno wamfa ne ko antoto ne ho so waso ne nyame mu a ne mmere wabɔ mu nyinaa medeɛ na metaa ba ne hɔ because ɛbɛ fie mu a medeɛ maba me nana hɔ wobaa sɛdeɛ wɔbɛtu wo fo Opemsuo me nana anya ne nyame som da Opemsuo nti sɛ yɛhwɛ sɛdeɛ wɔkɔɔ ne kra akyi no kora ɛɛfɛ nana anyare ana hɔ saa na okristoni ɛteɛ ɛwuo ɛteɛ nti medeɛ kakra mɛka kyerɛ abusuafoɔ me maame no me nua mo ɛne obi biara a ɔtie me awie meda ase asafo maame na headmistress your final words on algebra 80 da wase bia deɛ me nso mɛka twa toɔ ɛne sɛ tiefoɔ nyinaa yɛnhwɛ yɛnana suban a na oyi no di ɛde kyerɛ nipa
Nana was so compassionable. Nana was so humble. Nana was generous. Uhuni pamopo. Enti shono kura ka wase mobruhu ehoahoa no edi atemus. Saa so na wana obre won ho ase no won ebenya asase no edi. Enti enipa nyina yensua ye nana kotokohema sede no wote no wa mema no so. Na adi nyina mu no obre no ho ase kusibra otwedi ampon atone nsa afre no. Saa na mesie nipa bia se onye saa na yemfa ni ji nya no kwan fi se Yehowa na atone nsa afre no. Meda se headmistress papa yes also akọ na yes openi dware wia na nso asa enti we de ai ma yente o final words na we de meda mase bebre ene akwanya ya mode amaye na ebrepamu no school no niema bi a umaye no ese mo Opemsuo nso omuhunu bie na de me fe omu kra ne se na no me ko ho ankwala na kire ntuma fra. Wow. And then school no yes and the dean say. Yes. E do beba studio ha ebre sem na oma bi fra bi abe kire se di fra ntuma na ade a na Asantehemaa ayama Asantehemaa no ye hu se na nanso se de wo ye yeni wa ye niema bebre enti e di Nyankopon din e dana se yes re nyame se onfa ne kransie ye omo ne ho ban ye nim se enipa de ye dani a wo ye nipa nempo se bibi ba na kwan mu a ono ene fa de enye bia ye ne yie ye so de ye nim se ye ade bia ye nso Yesu ho a ye ni abre no a ye pe no se nyame nso pe nti se nyame afa ne de ye sere otwedi ampon so mfa ne kransie na ode ne kransie a da nkwa ma bi no ye nyina ye kwa yakohia no asomdue mama ye ni age we ni masema etwato Opemsuo fo nyame wo nhira mo so nyina na omom ho ban na oma modwumadi a modie no enkoso na bre bia manya ye ho bre ama mahu de ekoso nso Asantehemaa mu ha edi nyame da mase bebre.